ene mu ni aba mama ka kire ni dwumadie nidia ne obi nimu a obi timu e kire enuanom mechia obi bia Ghana man enuanom dwumadie nidia ni o eda famboko obi nimu a obi timu e kire mu ni aba mama ka kire mechia bi ni hanom dama hinkrofo Ghana fo nyina enenso esaya babiem ewiase ehu dadi no ba no asini papa wiase ba ko pe dabi fosu yenti obi asem na modi efiewrade ane yo dwumadi yi ya be hyase enenso me wo fa bi kantiti CPP ane kantiti soja nipa na sema wodi amaye ane ye de beto amadofo nyira ya bobo ho ne yehuniam a ekoso ediyenya ewoye manga ne mu enuanom telephone number yede didwumai enu adie 01521 400 8110 ane wodi ahwe link na se yeda ho bibia afa na woni yehia subscribe yedi dwumai a ebepa so live amawo eye mama ka kire FM nie sabre ene yedi dadi lu ba kwadwo fosu party for ne ba ene eye politics way aduma na nya politics o na mo suban bia ewo nipa mu a ediyenya eno ho asem na na me no mienu ye ba be kan enuanom tawaso na tie enwumi na obete ensampa ewo mu ane nipa ba wiase ba ko pe nipa so abre chase kwadwo fosu no ye nyina ye nimbra wa bre anso nyame adom ode na si baabi ane etu de tie enwumi ta no kutu enuanom dwumadie no de si ye ni so ane se sebe ye nuanom a omo adwiri mu aka omo amema bi ene omo awowo safoi na munia ba mama ka kire be dia to makoma so a ye boa omo etu dia ka link na se hwe program na se wo link bi wo ho mia so kakra bi ensa se ye ntoma se ye ntade se ye dre wo bia safoi nyina wo manga na mu ye be ba be fa na ye dia koma wo mo bible se o mamu wo nhira ese wo tie de wanya ama munia no wanya ama Awurade esusu kru wa so obesusuo no Awurade be ye ne bia be bro so e dia ma yo tie da de lumba kakra yenti obia ni papa wiase ba ko pe o kwaja fosu no tie ya da famboko oba de akra wa homeda o ani ni pa no echi wate na mo ye de ane ni asem yenti obia asem iba be wiase ba ko pe o iba bre tie chasi Ejofo se yeti obi asem ebi aye enti obia no adom so nyina ferade yo ene dwumadi a ya de bramo na nidia ne se adebuo kwasi broni be ka no respect adebu a eni sabe Ghana fo yemu eno ho asem na me papa panimu bi kantiti sojani papa fra me a wone me atena se nanka esesenka papa wo jama nkuremu nanka yedi onu ankasa esi ho na papa o kire ye fiti ya papa kwa amenkuruma penso eniama ni suban bi asabe Ghana fo ye yi a edi yenya besi nne eti enne me papa panimu bi a oye kantiti CPP ni wone ne de story bra yenya ampa so ye be kaka ye ho ne ya hwese de papa kan no sa wo boa na enuanom monta amasukutu sade me ne waka no eye mama ka kire FM ni ubehu ye YouTube ubehu ye Facebook baby a opese ohu ye bia no ubehu ye wo de link no mia so kreke subscribe ya ebepa live na wanya ye enuanom ya de kwboa ye nuanom a sade omadwuma komo a emema bi ene omo awowo a enkrasa no nipa na won so wani papa yentie so le yatewate nipa ba wiase ba ko pe ane nipa so abrecha ase no kwadwo fosu ane ya yentie obia yo mini anom Ghana fo ene dwumadi a me de abramoni dia ne ade ebuo amu ade se de Ghana fo sebe suban bi a ade enya abesinne eno ho na me papa panimu bi afre se ye kaka ye ho a na ye ka ye ho se
ye wo suban bi ene tebea bi mu a e wo se yesesa efiri ho enianom ene se Ghana a ye wo mi a ye man Ghana ye ri tu ye ho se ye man Ghana ye suro moja ye suro nyame nanso ye ni ade a ye fe ni se buo respect ye ni bi e wo ya brabom ya start ya na ya papa ka ye free ya papa kwa me nkroma pani so sabra ne ye wo me enti me ka kire papa se papa ya de free ya papa Lawrence bresu yi bakora no ene ye nuanom ye ma celebrate fo abesi na ya papa no masofo kra so no papa ye free wo se de wo kire ye benya bi aka enuanom me papa start ye se o kanse na mu tie nsama papa de asoma me ame no mienu ye bebobo ho ene sei mon show ya papa Lawrence penso na kabi ma menka bi maaye enti no na obi antimu nya de ope papa Lawrence bere no so ya bekwa wiye no kabi ma menka bi baaye aboaye amoaye efrise asem kura na obi aka nyansa e wase num no o ma nyansa ne ma sebe pase asem e wom no na oka aduanom mo hwe se papa mpanimfo we yakokọ mu suku sebe ye wode ye din salo so ne ye bo sa nipa inu mu nyinara Ghana ni tim fatalefu wotim tira baabi no abie na no na akadeope edomani sadio so ntakrache na yefhye niema ahodo a ekoso Ghana efiri mu asi asofo efiri mu asi yempo yemma ne yenuanom a be ye celebrate fo so se nipa dasani wo hwese nne Ghana eman ye da hoyi obi atiri ye de ope sofo asoreba kramo malamo obi aye ne ope ni nyina ye de ade aye mu tese ye mu panifo panifo so mu nkura na se panyini bu akura ebe ye de na panyini bi ebe hia akura na nka otunufo a onfa panyini ne mu akura nti akura so mu panyini eye suban bi a ewo Ghana fo ye mu eno na me papa yi afre ene me kasa ye nkyerekere ye ho akwa ne ye ntwe ye ho firi ho enuanom Ghana fo suban ye wo ye mu ni se nipa ewu ni ye yinaye yanka ye busia ye yawo mo hye me no mienu ye nyina ye ba eboni akura yi nwuma na oto no Ghana ni nua ya de a ontena se o ontie onhye ehu ade no ba bi a ebesi ofiti ye na no na kyesa ahyase se de ade na nipa no ye no enye kwasi broni be ka ne criticize no wa criticize ne se ade na oye no kyerɛ se enye enuanom mo mayansesa emfiri suban bi na me papa ka ye me ka kyerɛ ne se papa won sama wo ka ye no kurampa eye no kurampa kyerɛ se Ghana fo wo suban bi wo ye ho a ade a ye no ye suban bi a kyerɛ se wo dwere ho a wo ntia se se ni pati ase no Ghana fo nyina ye owu wia ne ye nyina ye ebo na ewu ne nwoma hyeta wi ase nyina akola ti ase no na kyerɛ se ye ka se sebe akora woni suban akora na brabo nya ne nka ye ebo ni owu wie no empanyimfo nyina Ghana mpanyimfo etsena baabi ede sa akora we nwom etimu ede akora we nwom etie kase aba wonwinu mu se wa hudi ewi asete ye enam hwe Ghana minister mua abani be yini so onkokoro bi so ya bo Ghana national anthem minister ambassador not ho wo mu ni kuro Ghana no kura wo di hu sika no be to ho kase be twe ho mpra no ambassador omu be to Ghana national anthem Ghana ambassador lot ho ambassador fo nyina la nana wono ya mampanyine o ansa na obe yibe ma be to Ghana national anthem na bia be kono be to Ghana national anthem na we ni say ye kuro mu national anthem no because onim to eti obi atokura wo hu say so osore no saletu sa anwum na ye to no nana nyema bebre na ekoso Ghana fo Sagana ni ya de a wo de aboma ya hwe o abrechira ya ba yi mo hwe afro shop ya Ghana fo ho bie mo hwe India fo Asia fo China fo start China fo bie hwe ba bi obi be fa train e de akwa na ni shop so okota de kwantententi obekọ hwe oni Ghana ni obi eni de no consent ba bi atara na otare ba ma katache owura ne store usi fe ma na start na oka ho asem wa wo sa store no 1 2 3 na ne da so ho hwe Asia fo ade achi se ba bi e be store mo anie ade achi se Ghana fo store ete ya na ete mo hwe India fo store wuram na hwe nipa dodo egum hwe ne ama ewom Ghana fo mo store mo bie eti nkwani mu anu asem amu ade eti ni nua no kura wura ho obeto na de o mu sika na ode ma no
omu sika na ode ma no nti da bia ne yete ba bia yete Ghana ni ehia obi ba ono ane bakra wo no ne tifi omu no nti ohia obi ba so omu no bisa ho sa wo bakra wo ne tifi ofre na wo pa ne chewo wo sra wo ba so onya ade ma wo anuanom mese me papa ya kansa na ka papa ide wo sesa nkote abrochire ha TV so anampo Ghana maka kire ne se nyankopon ya adoma na sia meba ama papa we me bompa yesa awurade be ma ne nkwa akwa animu na aka ma me no mienu yetie suban fiti kwa me nkono mapen so eno na awura ye mu abesi sa abre anuanom ne adofo no moma yansesa yesu ene ye ban efrise Ghana fo ye wo suban bi wo ye ho a maka wo same ye Ghana ni nti Ghana fo yansama ne meka eno so na edi yenya wo hwane ama ye wo mu a chese wo dwene ho a wo ntia se se wo nua Ghana ni obehu se ni nua Ghana ni ya ade na obeka se oh we de e ya de pada bi we so na nkanka abrochire kuro ha ya maame ne ya papa amachichiri kuro ni bi na bisa so oba da bede oba nura se German visa in America visa Britain chese ya de Ghana ni osi ho se wo nua Ghana ni ba manekrata antra kuro ha msa ka Ghana ni bi e no oba maga o ma ni nua Ghana ni bi entra kuro no nka no ho dia ne ya je na nipa hwehwemu na nipa timu ehu ni nua oba besie bi te Berlin kuro ga hie nipa board maame hwane na hampo ni binim te se de sebese bo bechi aboare dia ne mo pe Ghana ni mu ade Ghana ni te se ni nua Ghana ni na nkasa de omu no omu ne ba omu te se omu obi biara dia ne ye je enuanom moma ye free sabre hwe ba bi a ye hwe asefiri ye me de enne kakra ya me de bebe wa sama nna me no mienu ye ba besusu hu ne ya dwene ho se ede ya ne ye beye ne yetimi asesa yesu ene ye ban ene ya brabo enuanom moma ye hu se obi man so se de de bia me kan ne ya ba obi man so ne ya ba na nipa mu hwehwemu nipa mu nyiyimu ene nipa mu nkyirakyira no de ya ne ye pe kwase de da ya kwatena so da mu ya Kristo ni ni ya Kristo ni ti aso de no ne ya aka communion odru na asoda kwanyina akwanye communion be mo atwempra obo atwempra na ote asoda na ode communion asofo mo wa adwuma o mo mpa ye na Nyankopon mi ye mani na mo wa adwuma sa de Bible akasa mo so na ode be hyase no asofo mo wa adwuma nkasa asore da na mutim no mo de adakro mo pa mo pon asora mo nsa mo lai obi ane ni nua ntia no anya na tu no sofo gina kire wo ne asore mpanyufo mo hwe de ye bekoso ede ya ne ye ji no wo wiase a nipa desani nipa bewu ama yesie ne sabe asase asinti no enu su nyina nipa hu se nipa bie no owu ayede ne tosoro yede ne asase ase enso wo mu ni nua hye Ghana fo mpanyufo edin ahodo Ghana fo atoto obi bie nano na akufu ado ne dwa mama eno oyetani eno otisei ena size as o mampanyine kofo o mampanyine atamese sabe awrade mfa ne kransie ye professor mu papa we kasama na no fom ya Ghana fo de aye ringing to enti mu nsura de amfara de mu ade eti papa ye wo fa oyo papa oyo busuani a ni nyina ye mu ade se wo bu ade wo suro nipa suro nya wo suro nyame a wo be suro panyimu a wo betima wo mo ma ye sesa wate said the MPP ba NDC ba ye na MPP ba ye na NDC ba ye na MPP aba no abaya bako na no papa ya sem okade obi sa ye na me na hwe se o mampanyini Lawrence breso ne Ghana nye kofo ba ye Ghana nye atamese aba dwomama aba nne na kufu adote so eno so still Ghana nye eyede ya ye subanye woye mu eti mo ma ye njai politics hunu na we dia ade ane nye kra eye o MPP nti o NDC nti Ghana fo mo me sesa wate me dia me ne mo akasa ya yeti abrochi akra de ye ne ye mobo ye ma ne ye mema obi kroso na yaba no ye nim se ya ba obi kroso ye nim se obi kroso ne yaba suban a wo ye mu free Ghana se de nka Ghana suban no eno ane ye de te ha obi kura wo ho asabe ni nua ne de baaye ni nua ne de baaye no onua no kura de kura wo de ni nua aba no oni ni nua asem o nipa wo no tenche no asa ono ne ma ne sika ma no kofa ne baaye ohunu kura ne boafu na de ne moje Ghana fo
ha me de ene asa no kura no me werɛ kura ho se me hwɛ niam a ɛkɔ so wɔ wiase a wodwene ho a wonte ase kwasie da dura bɛhwɛ asɔdam yɛte hɔ sɛ yɛsum nyame na so abrabɔ a yɛwɔ mu no ya yɛhu sɛ yɛnyɛ kristofo ɛso yɛte hɔ sɛ yɛsum nyame na ene sɛ me baba ya a me ne tifi akora wonya 18 years na Ghana ni afra ne sɛ Ghana fo ɛyɛ ade wansra ne maame ɛde akora na kɔ akoto Ghana national ante obagye di sɛ me ba ne ba afie no me no ne me obakɔ sɛ ɔto nyo Ghana fo ansɔre na me sɛ yesu ba na no ɔno no ogina hɔ no sɛbe ma wo na Ghana wo na brochire ɛyɛ adum bi na ɔno ade asuasua what you say ɛnso sɛnka Ghana fo ye buade a nka ye krom national ante ya mo hwɛ football be ba mo hwɛ de abrofo ye Ghana fo akora ne gina hɔ to national ante no mo ansɔre ambassador na mu not wo Berlin ha ambassador jama ambassador na wo hɔ bi me ba ne ba wo ka kyerɛ me de mama bi efisa de a be ye no na ambassador na wo to hɔ wa ansɔre Ghana national anthem no ɛyɛ no so ntino ti krom ha mo ma yan sisa wate abuwa de suban no ono no kro na oti no ni so ono ana aba de bebi so Ghana aba ne do ba ye e de Ghana emezifo mo nsa ne bebre na aba ha wo bebre na aba na me de agya papa ambassador ma aba Ghana emezifo 3 times am ehwehwe wo sabi minimu ntino me nyanya wo na wodo da krope sabo hunie ma yakoso wiase ne Ghana embassy wa ba be ye be passport no be scan be de etu amoka wo ba be je visa no be scan be de etu amoka na se nipa na be ba ho amumu wo mo no Ghana ni nua Ghana ni be je visa no obeduru afa no mo obe kansem a kire borofo akese a mo nyina so mo firi Ghana na be tena ho me de bi to mo fo me ebo mo kokko se me ensema nipa de abrame no ma ahye da ba ho papa ambassador ma aba ho mprensa me nya o yo empanimfo wa asem bia ya da bia wo moka se ewiase ye wo ho no yetu yiribi wante ya yetu yiraba enti moma yansesa moma yebu ade efri se yebuya ho a ade be enti no wunu yakora oba baabi no ohwehwe panyini bi bisade enti a ohwehwe no da bi Ghana fo de se wo ya Ghana ni asabe ono no nya ono wo ne bone de chese wunya nipa a wo ese wo ben no moma yansesa yesuban na ye wo suban bi wo yemu asabe me papa ne se free CPP kwa me nkroma peso eno ne ma kwa me nkroma ba ne guye ye ninka bomunti sa suban so wo yemu abesi ne de mu nua ba mama ka chire de amanfo de aba na me ne mu eka wo de me papa yi afra me de atomanim sa Ghana suban a ekuye eye amuwa de ansura de amfera de efise yemu ye ho yemu ye ma ne yebu panyini yemu ye ma ne yebu panyini enna ya ankasa kura ye firi no we ya asantini we ya bununi we ya chini we ya tani ni ye kire yase ne ye kire yase ya matani ni ye so tani akonu school no abununi bi ankwasa school na asantini bi ankwasa school no enna obi aso po wo ba bi ope de obefa ye nyina akoye doctor enka hwan ne beto nyuma ma obi ati asa tie dadi lumba nyum tie di amanfo esa akwa de shatawale num stone boy num hwe kwa me Eugene obi a ne de owo ebo ni nyum nda mo tena sere mo atie hwe na anu ada abrantie ya de a wo ye Ghana Yesu mebusem minua sewa wo sebe wo nyansa no ne nsama a woka no e chenso ogina so dem we preach abrantie ne nsama a woka no aba wo mankasa na aba ni mu anka wo ba yare a wafa wo ba sa wo no koso aso dem mu akobọ mpaye a kire se fa akra no ko 37 ho ne ye hospital wo ko na akra no numaduro wi a wo de mpaye boka ho e be ye adwuma we bia ye ntena sintie se niam abrama na eye no eye afutuo ye nyansa bi na o kire ye Ghana fo pensen kire ni abema ya dia wo ye dia ye pa no wo ma ye bone nyame mfasa ma wo se be hye nkom so obewu ewu sesi aka won bebe yi mebusam ne ma wo ye no se na ye papa dia mo de sa no mo de ye me ba ye bone e bone wu ye no mu hu se ne nwom na aba wo e bone wu ye no ne mu hu se ne nwom aba wo hwe ma me hwe mu hu se aba wo mu hu se aba wo sa nwom no mu e so te ase no ne kire se wonya akola papa mo ma yensesa wate Ghana fo mo ma yensesa te bia bi ani suban bi ani ekesa abrabo bi a ye ba ya ye ni mo ya ye memi ni wusu nim efisa dia wodi aye wunu ya no nim sa dia wo ye na enye enso ne mo ye mo ma yensesa ne yemu ade wate ne yemfere ade ne yensuro nyankopon na usuro nyame ya be da kra no wadwene bone wunu ye okọ baabi wunu ye ya ade fa wunyansa wadwene fa boa no
na mo kyerem mo atwe nipa ne san na Yesu Kristo wote ase mogya na atɔ ne ma abɔden no ɔno nko ane nim emere ne nasa de bia meka no munu ya ba mama ka kyire me de ene de me ne weka ne sɛ adom nyina firi Awurade adom nyina firi Awurade enti ne de me ne weka nyina ne sɛ moma ye hu sɛ Onyankopɔn no ɔno ade bia mu no ɔno papa yi ɔno no Nyankopɔn no ɔno no de yen ekɔ na ɔde ye ba ti be de me ne weka ne nyina ne sɛ moma ye mfa ya kwan nyina hyɛ Awurade nsa moma ye mfa ya kwan enhyɛ Awurade nsa na ɔno nko ani tumi ade nyina ye medam ase ane media ne mama ka kyire FM sabre dwumadie no enie hwɛ link na se kreke na wo de subscribe ya ebeba live enianom bepa mo kyɛw sabre ye wa yarefo a sebe o madwene maka o ma mema binom ene o ma wo a ye pese ye de saa emwai kɔboa o mo link na so kreke kakra bia nsa ye wo benya bia sɛ ye ntoma sɛ ye ntade sɛ ye dwen aduane anodie bia no ba bia wo bia no frɛ a telephone number de ne 015 21 400 8110 wo frɛ a ye beba e ya ba befa meda mo ase bebree